Edo eko eye ejum na ya hye sede omanfo nyame yadoma na wotwe yesiwi ya brunya enano 24-25 na yede ekoye nim ebi cheso manimu ayeden pa brunya de omunya yomu bedi na so mobotom no are nti ama yesato omo ane adwendwen ebi nso cheso mo de omo ya hobo brunya no mo bedi enuane omo be no acheche so de ene esewani ensel ka kire Adom Kasee tiesi monten so omanfo bi ensebi of the to dwane brunya de adeto no fom market nenye kra by the nyankopon asese all the same akọ afiakọ abeto ya fie so nti yeda na se memo bia afihia pa yebe pie kakra eja afiakọ abeto yen ebe ofufuo ne afradofo nom no ma bedidi nti brunya de afiakọ abeto yen nti all the same yebedi yes ye wo sika o ye ni sika o yebedi the Nyamias Safimu nyina Nyamia Adom ama dizima between. But the next expect no enye no na afi atoyen. Na ede asedema nyame. Na sika ni system ni mu aiden. System mu aiden pa te ehwe se aban no ebebo modern na cedi ye dollar na akoduru bebi pa no. O masika so mrekrum. Sede be ma yeso no ye ho atoyin is o man no ho towa wunya dwane di opon adwuma etimi nya adwuma pa e ma ye hwew na otimi di skatu botum a e na okofie a wo ye be ma na nya be ma baba adwuma a okofie a unkra hwe te hwe de nyame be ye e de nyame asese afenso atoyin e de o man no e hye nyame nsa afi de bronya de ye hu sokra se esra nyame se o mo na ento ade ma ne nye bi mfama ye mba ne ama nko ye ma ye hu sokra tibonye ye mo nye hwe abi enyo da kokwa kra bi nto obi me ndo hwe mu kra anwa de mi nto obi bia na me de di bronya bronya mo be fasting ye be no nso ne di brodo ne bi ne ade ada ene we dia no den pa na be ka kro anwa kra taisiri kra mi nto obi ene mo ti afi de anko ye